titio. Sompa FM and TV and market yapa. Sompa dia sasiso emenijie. Ajuma yesimini aketi enti usumwa sumyo anune bema wanyaketi yapa ewa sasiso Ewiasim basum na wansum ye die fanyina masa wansum bisa usum ye maketi yapo eni je di sompa die e maketi yapa sompa die sasiso emenije Sompa FM Sompa TV maketi yapo sompa die emenije Chimwa fidie ne to Sompa FM and TV nebema weni jie eni aketiapa nebema weni jio sabra boy mo dajini di natural suna udi ewnya nebema weni jie aketiapa so kamu ema aketiapa papa wa fidie ne to Sompa FM and TV Sompa FM. Shima mama nyina mo ha promo sanso to biem ana aya November bosomeda to so aduonu baako afempem yenu ana aduonu numsunie ye mama nyina mo ha ebiem ana aya fia ana kofi wanom ada na ansamo do ye yaboabo no ya yede eba no so so yi sakase boyi efri hanom obefa Sompa 93.1 eno awa santemate kropo kumase ayiko febi 100.9 Adam for Radio Paris France which memutakwa Sompa 101.1 Wakwata kwadia ayo 103.3 and at Chimania 106.1 Sunyane 98.9 Kwanza 90.7 Alfredo Maya Sompa 101.3 and Amankasim and also Kingdom 1 Mafabi 106.1 over to me TV ewo honom the code on the tuning radio nyina yanem so Facebook no aya Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra and some doya yedeba awiabre no ni animu no ebini say enanu adanra ene yete se blogger bi prosifo ache no se wa trotro nsem bi a enimu ene wa kokoto enya beli bimbila mra sabedwene so ka kira ban se ebeya wo mra no wo mepaga na fo che de nti akane bi wo muka se wo mkoto adupira wo so da bi na nne de wo mpese wo moto opanje pebi aba no sikasem wo wabene mu so acheche wo se Ghana 2026 budget no yade ani da so ani areshimu enra ene yese wo se member of parliament we krambo de assembly member ya wono mejo mahama wuo no na wo susu se onim hu bie no court waja no na lawyer bi akasa fa ho wono ane lawyer ye de mu nkomo bebre wo kane adwumayefo na wo mo presti abogo so mines wo mo keka wo ho nansen na maame amama wosi waba beyi wo no ma no Sanso ana Agyeiwaa kojo Apam kroma one ye one member Adma Economy and Development Committee ye wo ma Ghana mra shebedwafie one so aka nsem bi e wo mra shebedwafie na nsem no ebokotodwem Springfield nkomo a AKOSUA Ghana ha be se na kakra nie no Abdullahi Jinapo wala be yi ho ano kaka abusua ya be ko abono mantemu na nkomo efiri ho eba na nye de ne nyina ya apomuden mu HIV yareremfo no wonom se nipa empima duonu ena esese won ho a ye ne wo mo eda sore na ehon komo ye bebre wa wie ana wo kwakwo han dan a wo mo mbedie ni mu se agent na wo mo krosika wo mo gya ya na drum bia no odin pa a chen dan kura na mu na rent control department ye wo my Ghana mu no
Woma baba kan sembi na emu anu ye no ye de bebremu. Ye wie pe ye be kwa ama no ne na alata ya wo he ya. Nipa bonefo bi akwachi asukufo bi, teacherfo bi ka ho. Ye de mu nchemu bebreo. Ebika were won ya bobo ne nyina no se ho konya wiaben so ye de baba so mo se pronto rekase bo. AKOSUA Agyeiwaa kwade boaten edumedi mene. Obrempong na kwaku ampoma ena fe. Triple A man, Ejapia, Apam Dadaa. Afei yenshansem na se emfa emawo enura anwumre ye wo ha ena prosifo to ye nkra se won mo che abrantie bi a wo ye blogger na ne din adodo na ade nim no eye Samuel Amadoto na wono no abefo ntentan fidie no so na ja wo choro nsem ni bi no de akogu a na wo mo kire se wo choro nsem bi e de akwakofa opani e friend se akatachi ebu achedan kwa ababi o ya odi kan na niema wo choro fa ne ho nyina no niema no sabe mbraduasa ensuo ba akokoro nyina mu eye hurodo hurada ansem na ansa na wo mokwafa no na papa yi eno akobo prosifo amane se enipa bi atro niema de afa ne ho abefo ntentan fidie ne so internet ne so a che se blogging yi bi na wo mususu se anase wo susu se sa de ne nya no krenti prosifo mbram na prosifo kwafa abranti na prosifo ache no wo mo ne bonkomo atoto na no no ama ne gitu se no kore papa bi a ye friend se chairman Michael Yabua wono na eja wadom ne bo anepa chane so won tro sansam no na won fangu internet ne so wono awaje atum se nya no kore na no na prosifo che se wo mo twan anra na besi nde na afei wom de no agyina na sankrata no eba ye no na chief inspector Bridget Babanawo wono ene ne amansan ebo nkomo edema criminal investigation department of the Ghana Police Service ye ne one yen anase woto nsam no ema ne yen sa enne fast track Accra Circuit Court akwa asetena ewa asem ne so ama Samuel Amadoto awo no ne blogger site no awo use no theclassgh.net wamode ne court no wan kire say ne nsem no nyina no wam gusu bo ho nkoma na wam mpentime nye ne nto prosifo anase bambafo kokomu sa no nti 50,000 Ghana cedis bail wan fa sureties mienu nka ho na wa mo sensan emfama no na piempani a otena adwamu her leadership Evelyn Asamoah won na kire se we wo de niam mienu tabono mienu no de go ne so se wo trotro nsam a enimu na de afo obi ho na at the same time esan cause fear and panic contrary to section 2081 no our Criminal Offences Act 29 enumu a na fei publication of false news under section 123 of the Electronic Transaction Act 772 edwo gina ya what is santansa we nyina edebo ne nrada and one chain no ene wanya bail 50,000 Ghana cedis wonko si otimi ye ntantam dia ene ye no bekofi no ne ho abetire prosi kane bambo so afo ewo mampene ekufo ado apenso yewura Dominic Nitihu wono anso na okọ bimbila woyamra sebadwani edema adehye wo ho na wose na no na watwea ne enura ibra yewura to ba forcing Dr. Kase ekogina mrase badwafia na wode emfiempi mienu ne adonu nsia omanya akwanwoma sika wode tudwa no wobobo so a bobo be kire adupire no emu kota emfimfini de ya dentamu ne kase kakra ka ho a wompasa wo moto edemasra adom no edom boama wo madwuma etime kwankane na wo moto nso a wombehwe hunu se wombeto de bibia wo mu bie ya wokasa kire no a otimeje wo so ankoye konko anankankra ne bi na sansem wo ye obobo so no an wo no so atena se din se kane bi ana wo so no tie akonwa so no wo mu ye se nka wombeto bi esanse die esi ho ne nye na so sabre no na chineye ma ne wo mu na tie aba mu yi wo mu opposition wo mu twetwe ya ante ase enti wo ka kira ban wo mabo Ghana fo amane de nti opese wo koto adupre no na de nti akane no wo mapenso wampene ama won manto. I will never and can never be against it. But you on the opposite side, you need to explain to the people of Ghana why for 5 years you fought against it. 9 months later, you are running to buy not one, but two. What is that? Mr. Speaker, you need to do that and possibly apologize to the people of Ghana. Eno yewura Dominic Nitihu. Bimbila mrashe bedweni ene kasa ye wakado nkuma no ho mrashe bedwefie. Na awosaje ti hu sensem ye mu no
anamra sebetwani ya wano ejina mudema adehye wa shama abato mpeso so no koya defense and interior committee ya wa magana mra sebetwafie waka ho Yura Ernest Henry no gbe wono adna no atomu na wapanyipa no ekire mu se enei ansansam wa Yura Samuel Abuginapo ya wono ya dama ngomra sebetwani keka sa 13.1 billion Ghana cedis no a abande kwakoto aeroplane ahodo bi dia ba ka woni presidential jet no nyade a eye Ghana ade mprempre ye ya som ya busesi ase betumi atono wase wo mo de jese drum bia no manum ye omo hene no mu titie na wo hwem pa no wa man no bambo adwumako no wo mu ehia akade afei Ghana ankasa no aban no ehia jata wodo bi a esom bo so de ko ba bi ase bi o ye nkwankwache arehosem se ne na no esi ye ne sa nti na ho akwakwo hia sa private jet no Ghana ban koto. You cannot get everything 100%, but for political expediencies, people will just make comments as if there's nothing happening in Ghana. The economy is okay. Look at the GDP growth, look at the exchange rate, and look at the prices of items in the. That is what determines whether the economy is good or the economy is not good. So you cannot compare previous years under their regime to this particular year. We are all aware that the economy, as we stand now, is better than some years ago. You cannot get it better than their regime, and so making it look like because the economy is not good and we want to retool, we are dedicating this amount of money to retool the distance is just a political rhetoric. Naja za manyo semunti efra wani sa no wa ya na papa kura won ma hunu se bone we ayam raso joni e wogina mudemo manfo a awo shama bato mpeso so won monyafo Ernest Henry Nogwe Setiefo bekaya be se emfie kakra ni na asamkase eto wo man no bra 2017 na Captain Maxwell Mahama ya ni wuachi wobenya amajo na won nam de nkirabo ase eye na adwuma na nso nipa bi efa emra no hye won sem nyoma ano sese manikromfo eje ne nkwade free ne nsem no efri sa bre no nsem no betwetwere ko to saa na assembly member ba ko a na waka asem ne ho a wo kire se anasa no ye ntusuye ene allegation se wono na wo susu se wokobo dawuro ema kroma ne nyina de nkirabo aseman ne nyina no etu ebehwe ya Sompa Maxwell Mahama wo mo beje ne mpamro saa ebedi no awuo na saa assembly member ye friend no William Ba enrada e wo hot bite so ene ye de beto anim se court kwa asetena na court kwa asetena no wo kire se Abrantie no we appeal court no won fa ne ho nkodi na enumu ena Yera George Bernard Shaw wono ena ye lawyer pani ya odwutwa ede age William Ba yi wa ba bonte no abeche se no korebe se ede asem to so na se ya nya nhwemu amfa nkosi ase a eno na wanhwe yi a wo behunu na no na ya bua okunfo buatan a na wonim ho hwe nanso wo munya abotre edwa abo atatia no wo mu ahunu ne nkwana na eno na wo mahunu se say member panel ya 3 member panel tena appeal court no so no wo mu nyina hwehwe mu tietie nsem no nyina no wo mahunu se unanimously nipa miensa no nyina no wo ma dia tunu se say asem no nokura ba ku sempo ebi nim chese nokura mpo a ni nkontompo ya frantoma mpo no nyaade ebi wom ni nyina no ye ntwato so nko a na enum na wona Sompa kase ebo nkomo ma ne kire nsemu ere kire yetena se nko anim na eno what one 7 so no we kire mu kire se saa de we nyina no ye niema se woman no ya nhwe ye ni antoto ye niema yi a ye behu a na obi a asem bi ho a wonim ho hwe no na ye gene nkwa e de afiri nsem. He had encouraged or supported that trial led or convinced the jury was on that level. Basically, what I was saying is that there was no evidence at trial to show that he has either assisted, helped, encouraged, instigated, or commanded anybody to do what the unfortunate thing that they did. So therefore, the charge couldn't stand, but there was a misdirection from. Ania yeti ayamranim ni reference George Bernard Shaw wono na ejina mu anase wojina mu edema assembly member ya na yede asemato no se de nchirabo ase waka ho bi na wono ku Major Maxwell Mahama William Ba na yakwa asantema mu enche bia na yensa ntwiro ne ba bedu ede beto kase ebopono so chese afichafo bia wo mo so amazin woni bre abere pa wo mo se kwan na kura bi sa nyade a wo mbepene ama so ame interchange na wo mo ye no wo mayo akwakosi ase esanse wano aduane na yetu ede aguo na eno nam so ama sawo ye kire ye chi a wo musisi akwan ne bi kura no kumase mayo
Yewra Kinzuba owura Richard Furajiman wone delegation ko na wo mo chese Yewra Dr. Frank Amwako hene ne suma yese wo mo mra na fe wo metie timamufo no hawankasa na no achi amane a wo mo hunu na aba no wo mo ntwamfanhwe ano nti wo ko ya wo no wo mo ko hye didi kasase wie no enkomo a oboye mansantwerofo fa abini abai ente nani emfanfiri saa dwumadie we ho eti ade a AKOSUA ha anei ansana dede we ba sori no na asatimantam soafo Dr. Frank Amwako hene okonkan dada ne nkan okọ ni nyina no eye saa kwan we ene be current about to Santa Seran about enu ho na mo ena okwakotuo ye ni panifo a ehwe Swame Municipal Assembly so akasa se animanim ye obu pensuo na ye fa megu enfutro a ha ya de fie no ye ngu eso enti wonya bo we so anu wo mo se ye ya sama na ye be kan no esan se kwan no wo mo atwa so a enfutro be kuan ente be ya mpanimfo nwota so emfa ma won eno nso ya de hye a wonom eye adwuma e so amazin won de a wo mo de bo so ene no I was a corner soldier near Quakudi and Comoy and no Ponchiku, and Quakasa, and you know, yes, some soldier for Yakasa, one more time say LGBTQ plus once and someone, Augustine, ya, or do and Como. Upon my high Mammy. Boy, and Como, 1 hour soldier feed and AKOSUA. And now no pay and a year my ship ewo eye wo mudwumedie ewo so mudie etitiru edifa eye afie akohumasika aswafo no anohwe ye sika semso dikotuja o mama shebidofie ewo mfimpimenu ene eye dunu ensia emu na ene anope enkomo baako a etiemu a ehu ensem egusu ema no homne so ewo eye human sexual rights and family value bill ehu na eno anenam so ema eye afani mienu nyina meka dom kese ni dom kuma no omu nyina asode ewo ho ena wo mokasa ede afa ho a eye dom kuma no ede tu za chem se ewu benya se wo stan kasa be eye kasa yi eye mampania wo tie kunyan so neniji eye bili na nani so edi echi dia anka won hwe fa ne nsa nhyase ye na won hwe moa ema bibia intimimpem ekoso na femra no yenyanyi ntum ewo manga na mu anu sei na sebio dane no ho te sediment bidi no eni no ni se apene nso asie no enye ya sure pon wa ho no so yenhwe sayensa ebesan so akane bi mu ayetoa ensem no eso I was ayetoa so na ya konsen foforo mu na se ho central abato peso so aniadri na mrashebadwane ya wogina mu de ma wonam wonu munyafo kofi putusu wono so edna no atum ebra na mrashebadwafie wonu matenase a na wodi enkomo na yensan kwa ho no so bi mu yi na opon ento aso fam opon to so mai entin komo no ne na me de to aso no eni se enam so ama eye dom kese ba no deni yura mahama ayarega gina simpi ni apaso be yesima enum eyi esemi ano editu gachem se eye bili won semi efiase ewo Apam Dadaa no emu eno mu fi ekasa wo ho a ne ebra no to so no ebren awo etwemu na ebra to subio se wo so mo hwe na omode enna polipoli eye edunu baako edeto so asa enna we no eye na eda yediye adwuma ewo memu anu sei ena wo moje edi atumu na eno ananam so ama eye dom kuna dom kese ba no deni yi ensem no anu di tudo chemu se ye be hwempo kra na wo twetwemu yi wo nsem kakra ema no homne so ewo ma hye bedwafi ha no sei ema eye wo mokrampo egina simpi na paso kasa ye edi tudo chemu se okun eye wo mo eno mo hwidi echire ewo eye ekun mu hwe se anka Apam Dadaa utwemu kwempo betinya hwe na waye bibidi afa ho nta benya wabeyi eye ade a wo mo so no oma ye krado etwen se abenyi ba obehwe na fi wetimi de ne nsa atie na enumu na eye dom kese ba no deni sanso siditire etwemi se ye de hwempo kran ko no susue mu no anka ye hu ni se eye sa human right and value family value bill ya dia tum impo na ebra ye dia hye ebra ne ma meso ewo eye efie fitfo nsino omba daji edia tum nyanke bedru no
already no more became part of that. In the no said that crumple and check or esa. Now, things no a year a benya would see a kunyasui, Ghana man penny, John Dramani Mahama. So I a crowd of a chance a bape or any children ABC so nothing ya bet Billy ya pound to my half ya dear to our mind Ghana one missy into a no I won't come up and I just say my shepherd just him one missy no AKOSUA see in printing a film a good day and won't to quatrain now a no more and a year dom kuma our damn my shepherd in my fin ano a year majority minority Yera Fanta no dompre edit to get to me say Uncle Besu say swap for no share and start in your body about present so Yera Amakufibu and me pimu ewo na ship be fi abreni dombia chese nka umbetime nya kwenya eyi nsem no apa eye foma gudie no ni sifa eko na eno ena dom kuma dom kase ba no deni Yera ayarga sansu yi na no chemu say swafo na dwuma wodi no se de nye fidie mu anmo ko a na se de bia da na swafo ba betre fidie mu ba be yi foma gudie no famo dwumadi ekoso dia enya ade ebeboa eno nti press mu no omu hia na obetimi aba eno nti eno ho nkomo na yetene kamera so dwafie no de amadboy efri na mra so dwafie hono mokora no wa no ana babada dwase enei se wo hwemu agana no ye wo eda aduane buso papa ene ye wo danso so aduane ne ho timi kwatwe ne ne wo pebi kurampo no a wonya e wo mayimu ebiem sane ye wo man no galam se wo sansam wo sibi se ye nso ne ye kwa ebre 20 anam so amayade pinu asase yi ni tintinu ya no se kwa ba no se aban no ye ne sade ye kora no a amfa woni nuru amode begu so fertilizers awodo ye bekoso no aduane nipa no bedidi akọ ne muo no na yade ye ketenkete na hase eyi ni ti na asase we na mrashe dwane ye wo central abato ampeso so ye rakofi kotosu wokopeja ba ye e wo mrashe dwafie sa so afo ye wo hwe ma ye mfudie wo nsam so mra ma ya no won kyerɛkyerɛ mu anamotu no hyehye pa Ghana ban ede egu akwan mu na yera Eric Opoku ye wo no ye so afo a wo hwe agriculture wo nsam so no sansam wi ano yodemai ebini. Mr. Speaker, food security is multi-dimensional. Availability, access, utilization, and stability. Any projection of months of food security depends heavily on baseline stocks, supply chains, trade, and response capacity. Also, to specifically estimate a plausible month for food security in case of global pandemic depends on figures of Ghana's agricultural production, import dependency, reserve stocks, and pandemic risk factors. Mr. Speaker, based on international standard for strategic grain reserves of governments ensuring availability of food stock for 3 to 6 months, sometimes up to 12 months. Mr. Speaker, the government of Ghana has resourced the National Food Buffer Stock Company to procure the excess grains for storage as a natural strategy to address any food shortage and also ensure revenue for farmers. Mr. Speaker, I also wish to state that the government of Ghana has further pledged or made a commitment in a 2026 budget for same activity for NAFCO this year. Thank you. I was sure not to say, I don't know more than you run one son away. My Ghana so for ya was sure you food you some so you are Eric Opoku. Oswafo or her enyinam ene Hong Kong bo eso eye Onyamfo John Jinapo. Wono na e ka say what you say. Nansan Springfield one more edwumadi a wo modie e wo man Ghana mu no. Wo mo kire se wo modwumadi no wo musika asem ne wo niema ekofom pa nti be ya nka ban mra wo momwa. Eno na anope ya wona sompa kase abo Hong Kong no wo kire se no kure. Springfield for ene aban akasa. Ya aban no ni wo de abatu na nim nyina titiri pa ne Ghana National Petroleum Corporation na fe Exploku se wo nyina no mra no wo meka mom no momwa esan se wo mo niema ekofom no wo kire se no kure. Waje atum se nkomo no de eguso koso pa nanso wono akoyo soafo a wo hesa ahye ni nyina eso no wontumi emfiti prekope nka se ai wono mo banti wadwuma mo ye nti na aban atamsika e de akwasa wona asene na emom wo be se wo be ye hwehwemu emu do ekosi ase pa na afo matimi agye atum se Springfield fo no wo madwuma mo ye no egina mu empo saban de sika kohyemu a wo be nya so mfa so ana. And so there's a Ghanaian company, they've invested so much. Where they have gotten to, they think that they will need some support. As minister, what I will do is that I want
an independent, fair valuation of that field, an independent, fair technical valuation and commercial valuation of that field. If that field proves to have the potential, could have already gone through the exploration phase, which is the most riskiest part when it comes to oil. Yape kusagu mrashebedwani John Jinapo wano ene kasaye. Abusiyama yankwa bono mantemu baby Sompa 98.9 wano na enkomo efiri hweba wano mapanipa ba kono badwakuo bi a Yewura Esquire Owura Joseph Adakwabo a wono na da no wono aso na yebono mantan no so afo na bra wo mo pa ho ntoma no pani a woyɛ technical coordinator edema sakoi ewo Ghana ha ya ne nkurabata ewo bono mantamu eye Owura Ahmed Ibrahim Bambila na ɛhɔ no na ɔde ba beto so akyese nipa mako empema duonu ɛna yade HIV ɛhyehyɛ wɔ mo ho na wɔyɛ adehye a wɔn mo bono mantamu ye no wɔ mo da ɛsɔde ɛkɔnna ɛkrana na we no broni se ɛyɛ alarming baabi aduru no ɛwɔ sɛ ho da obɔkɔ paa na yewura yi ɛka ɛho nsɛm ɛde kyerɛ wɔ mo ɛkyerɛ saa nipa baako no badwako yi a Yewura de akwabo ne da wo ma no adwuma won mo ba bewyo emu nkyerɛkyerɛ wo sɛ ɛkɔ ɛne de ɛkeka ka ho nyinaa wo sɛ no na nkwa ɛbɛma ɛbɛwie no yade hyɛ ne yɛbɛhwere wɔn fa kɛse na ɛyɛ sɛ obi anya bie mpo na nkaagya ɛyɛ so wɔdo nso kora yɛ nkyerɛkyerɛ wɔde ne ho yɛ mfa nto ho me ehu sampa yare no wɔ hɔ enti wo sɛ yɛtwe yɛn ho firi ho no na woni no nso yɛtenetene yɛn sa wɔ ne so ɛba ne saa na wo mo enso ni nyina di afra na fe sanaya yede sasa ye ho na no no wo kyese sesi akura no HIV AIDS no from one for abam freshers awo mo test titu wo mo akwa ya asabia ama ye hu se yade ne bi ewo wo mo ho no ewo bono mantemu wo kenkan wo nsurotura aha nwotwe ani aduoso num ne ya se bono mantemu asunya ya henkura ekodoma ekwa akofa sampa besi wanchi no no wo be kyese wono no na ye coordinator wada bono east ena efe ahafo enti ne miensa nyina na ka bomu a sa nete na nso ne nyina no nkomo ne nyede ene se tadua mu bo ha no ye gya ahye eno achi nkyerɛkyerɛ na kane na ekono ene nso enkwase kane no eso asene so no nso sabio emmoa na nka firi baabi ba no ene ne nyina amma eka ho bi na dodo na wo mo ho bom mu no wo mo adi firi mfinhyia no edunum ede kwa akosi aduanan enkono wo mo nso ena mfifire wo won ho a wo man betimi aso ede akyekere wo man yi enti wo besrada se bereko animu no ye man kyerɛkyerɛ no nkɔ na enu achi nso no wo no manya bi num wo mo nuro se de be na wo betimi ate viral load no so wo bi nya bi nso a ye nso so ntenetene yensa ye betene atonsa didi na emom sankoye se enayemu ne mojafra enya de betimi anya bi Apam Dadaa sebo na wotie for Sompa 106.5 yankwabata wodoa achoma Ghana ho hia no kaseboy enemu yeto ensem no eso na Ghana aban ya no NDC amanyoko no die nemu no won betena konya so eto obasam yensa de ka kone nan so won ma hwe aye fi won mo pa de ne bokoto dwempa no ye e-levy Burton tax and afe COVID-19 levy aban no say nyame ya doma 2026 ye budget ni mu no wo ba hwe na watumi ayi de afiri won mo sane ye be ya ebebo ma Ghana fo ye ho atumi aheha ye yi na wo hwe sa COVID-19 levy no wasika afi bia no na de ma Ghana aban amakura na nye 3 billion Ghana cedis na nye skaketwa anam so amopanyepa bia basika semu a wabene mu Dr. Eduwusu Sakwadiye atwem wase COVID-19 levy no aban wo ye firi ho Burton tax and e-levy no ni nyina wo ye firi won man nka Ghana sika bocho mo man ye hotumi toye no wase ye wom ena de ye basere na so ya kai da ache de wase da ache na Ghana ye behunu se aban ni hwiri sika pa wase enei no ama o man ni daso ama Ghana fo hunu se aban ni ntenta so ngu fo mo sanso fa ne texture ma emfa sanso wo hye ho bo anu wadi bo hye no so pepepe nemo ma ban sika semu a anya de ya wo man no
yɛwɔ ne da so bi. In 2026, the government is putting its hope on compliance. The government already has abolished the e-levy, which was fetching the government around 2 billion, a little over 2 billion cedis. Then they have also abolished the betting tax, or roughly about 300-400 billion cedis. And now they have abolished the COVID-19 tax, which next year was projected to rake in about 3 billion Ghana cedis. COVID-19 was giving us almost the same amount as the total royalties from oil and gas in Ghana. This year, total royalties from oil and gas is estimated to be 2.9 billion. I was not sure, sir. I must have no opinion. Probably about the same more Dr. Adusu Sakwadi. And I know Brother, and yet is a confound bi atia from Ewobrekum do obokwan so na ne enema wano ko wi a okwan so de na nya asem keto akra na no kra nam so ema prosi atena kase no a ewobno mantam mu ya wamo pani a one amansan ebo nkomo edema wom ne chief inspector Thomas Akila kurampo de ba montrema yama ne bofo ye osumpa sonyane wamo to bi ma na ye nkire se wamo ye hwehwemu pa e de fa video no a ye hunu bie no na nya asem kuma na eno na enrada e de besi ne no prosifo ye hwehwemu ahunu se se video no a e ba montre so na ye dada kra video hwehwemu o ma ye no preliminary investigation kire se kronobo bia anywhere AKOSUA e was ampotam ho afei wo mo kire se womo aya verifications ni ade nyina wie ena no kra na yete ye ne yese ai asogyafoɔ bi kra mpo no wo mu bie eno nso so wo ma ye ne wo be nyina wie wo mo kire se no kra womo nhyadan hunu bibia etesa ewo saa ensem no mu ene santi wonom agbakire e de akoma cyber crime unit no ewo prosifo wonom atena kase no mu kire se womo nya hwemu pa no womo hunu nipa wode saa ehwemu no anaso wode saa video no eba amontre so na afi yemusa no saa so baby okonya saa video no a wode beto montre so no wo mekirem afei wo mo nam saa yo so ka e de akire wiase mansan nyina titiri pa ne Ghana fo nyina se eya niema bi sei no yanto ye bo asepa ansa ne ye de honsem e de abeto montre so sankrata we ya meken kan ne sesi e no eno so chief inspector Thomas Akila wono ena ne amansan bo nkomo e de ma Bono regional police command no wono ena ne nsa ehye ase afei sha ne nsoma me se da ya na meka sansa meka me dia okuduro ene to aso ka 2074 no eyadu papa yes onya bi na ono no mo a eno timi dibua wo papa sanse ehohuru moja entini ena afi ni padua no emu se immune system no so kra aye week a e boost no kama na ma wo mpomoden da watimi akonde edi nyare wa hodo a enam kwan so a eba nyina esuo eno nti nyare wa bi ti se hepatitis B ene ne C yade bi abeya kwan kro wo ni padua num ekuro ena atu obie na ekuro no waya nipa no entimi nkwa uhia 2074 mepacho enra na me ni obi di nkomo se agina to hospital ena me so yade ne sen wo se osa ena me so tumirika mo nkope 2074 ebi mira wo na nom odi enom to aso saa no pa ne anwumra no pa ne anwumra saa na afi hwade ube hunu se nsakrae pa aba ye funu ni padua no emu wo ba ubu nsa ote ya ewa akire mepacho odi na koye nsamawa ohumi ana okasa na nkabo ne di akire ona ase atata wadi mapeja uhia 2074 ene ne betimi adi abo pa saa T74 no aye kan ayananom dodo no a wo tete ye no ene di DHC ede asomu a aye ne se nsuo onte pampan bia wa akire wo no mete se ne wo no nsuo correct pampan FDA aye ma gya tum se nyare wa hodo ene ne mentimi kura amoso no etunu nyina ase kama na ho atimi ato enya na e wo pharmacy ne herbal shop nyina mu ne emum hye no nso enya mo pemfo wo ba ho ma akoda no fo na akoda wo nya mfinhye dumienu wo wo pedodo na watu aton no na odu ani achem e wo Kaishi drug lane na ase kuma senso Ashtown Kolina Keba na odu ani achem e wo ho ye no bet me friend here 0246 073 498 0246 073 498 na oni yen abo enkomo se sompa acha de na ye ka ho asem no bia na won fa wo de ma ya nra won se minya bere kenkan quotation ni ma Isaiah 58 no wo kire wo se ne obetimi aye ne nyina hwe se ye chaade na wanche bia enhira ne ba wunya bi eno nti lo no na menka asem nkire wo se utie me na se ni amika wunya hu na de hia bia ewo mu a hwe odi o kakra bia wo empo se ye aduane emo anwa empabo antade semena empo de friend tiro teletro yi bi mpo enkwada books ene pen ne pencil eno mpo na awa odi kekabo hu kakra sa na fa beja sompa ye nkrobata bia ebe wo se ye kumase takwa tachiman kranza sunyane ne nkran ha ena ba bia adomane na nasefo nyina no utimi kra de koja ho se ye sika nso a bomode na fafa 0598 559802
0598 559 802 and I say 0241 272 990 0241 272 990 edi ebeba no Terawan Media and I say Blessed Foster na enhira was had we say mu no wonso wonsa etumi akabi o Johnson so a awie yi oton dokono ana wo hyase anopa ana wo de na nwumre na ade kosi ana hompo de efiti anopa kosi anwumre da bia na wo bi si ho mo nanso ansa na wo koto aburo aye ho mpenten kwa asesa ho niam nyina awie no nko atimi du besa na watwe mienu da bia na wo bre mesrewo sa how ne dadwene nyina no yetwa so esan say Just Bread and Pastries Just Ministries asem na making ya wo mo de Just Hot Kenke e de aba no ekoyie pa nora sa ba afia ha nka ba be hunu se kenke party bi ko so Just fo wo mo kenke no bia ebi gusu da ho sesi amene wo ka say o de to ho na watwe mienu say moton correct yellow corn no a vitamins wo mu a eno na FDA eji tum sampa o de yedokono a aduane nu ewo mu nyina no unya bie no eno ne yede aye yesi o de fa koma ana wo kenten February adome commercial bank na chi wa baby a Just Bakery wo no na betu dokono ni bi koton Sompa FM oba wo waya oniema wo fie awie wo nchenam ne oniema wacheche ni nyina awie ya o hyeto nyina awie no na o de beje dokono wo ye ho ye de ma atufo 3 Ghana cedis na ehu dokono 3 Ghana cedis a etesa bontre de wo bi 10 cedis de eno ne yesef beje na koton na oba nso a wo be hunu se ba bia ye aduane no eho te kama eho nyina ye correct pa dwumadie bia wo ye bia no a opese wonya dokono e wase e bia nkran dokono na wo pe ana wo de no nka wonya no se nye no fant dokono ne bi ma wa ne nyina ye ne kama na wa beje na bibia atumi aye fine ye number so ebetimi ene wadi nkomo wo ho na fe ye de abra wo mpo bia na wo ntimi ma e 0256 068 832 0256 068 832 Frey na oni yen emonkomo abusua wo fra no ma yenko na fe yenwuram e bogoso ene pristia wono maboboa no bogoso pristia mais no wo mo na ehwe so e future global resources for na wo mo kira 2024 num na honorable Samuel Bujinapo sabre no na wo hwensa ase na agudie ho nsam so oba na obeche se wo mo niam bi no mo nkoyi enu achi nso kurasa de galamse no wo mpese wo mo kontie no e wo se wo mo gugu niam bi enti wo mo fa amra kwan so na wo mo gu wo mo adwuma enti wo gu adwuma yi na wo mo nwanam bi no makama ese wo mo nsaka adwumafo e wo mo no afi wo mo ntenti wo sika bi no mo nso ananka wo se ba akatua na ebi no mo nsa nyankaye ene emu ntafre wa bi ananka ese wo nya na wo nyaye bia no besi sabre wo mo nsa nyankaye wo mo chese wo mo de ne de fa mra kwan so enti adama wo mbesere mpanimfo eno ena adwumayefo a wo mo ntenkamu akamu no owura Madobi Gabriel wo kan wo mo nyina bom ena ne wo mo fekire wonse eso sere nsamkyerefo se wo mo mfa nkyera ban na ban hu wo mobo. The future of the Bogosu Prisia mine and the livelihood of hundreds of Ghanaian workers hang in the balance. What should have been a moment of rejuvenation and renewed hope has instead become a period of deep uncertainty, hardship, with many unanswered questions. On 3rd September 2024, the then Minister for Lands and Natural Resources, Honorable Samuel Bujinapo, terminated the mining leases of future global resources, operators of the Bogosu Prisia mine. The decision to terminate the leases was precipitated by clear constructural and conditional breaches on the part of FGR, and also having failed to rectify those breaches even after multiple 120 days. Enti wamu kansa ansemi ya no ana wabapa ama mawusi mawunyafia se sansemi wamu aso hono afa wamu huna no afa wamu aso monso na ehwana montu enimanimu ya wamuguso. Bogosu Prisia mine is a very critical asset, and we're at the point where government, President Mahama and Honorable Amakotibor, the sector minister, have said we don't want to repeat the cycle, handing over the mine to people who are incapable of handling that. Currently, the company that is on site, Heathrow, are working under certain strict conditions guided by the Minerals Commission, and under those conditions, they were to pay off the workers, the unpaid workers, their salaries. As it is, per the report that we have received from the company, they have an agreement with the Ghana Workers Mine Union to pay. Ene awoti ye mame amama osi mawunya fia wono na akọ asoye hwensa se agudie na emu obo ade bobre ode amaye nso a
Oya nkutahodie bofo edema won. Afeye de kase bone konfimfi mantamu. Na Department of Data Science and Economic Policy ya Wanamo University of Ghana waramo so de dwumaso bi. Wo mo dwumade ne nyina no na fa ba na hyehyɛ na bota na ni so de hunu a ne nyina no wode agu akwan mu 24-hour economy Feed Ghana project ane ho hyehyɛ bebree na eka ho. Anam so ama yiro akɔgye oponkromo a emra bi atwam wo no ono tonkra edema omayi wono akoya wasanso ya ranking member Adema Economy on Development Committee ya woma Ghana mrasebe fie elfosa yobi aboton peso mrasebe no wapanyi pa no akasai edeto aban no wanim etro se saa ne dwumade ne hyehyɛ no wode agu akwamu Feed Ghana 24-hour economy ane ho hyehyɛ bebrebe no wabasra pa sa won famra mrasebe fie na won montena so ensuesu anwo adwene sansa ye won yoma ne bi waro mu a ewo se han timi tom na Ghana fo yenye ho ntiase yi. Till date, it hasn't come to Parliament. In fact, not just that, there are about 11 programs our government has launched. A Great for Accelerated Development, Feed Ghana, Kokon Kitinkiti, Big Push, a few other programs. We've been asking that all of those programs should be brought to Parliament so that we can start the oversight. Not one has been brought to Parliament so far, so oversight is also challenged. But if you had the benefit of the program document, and why it's important is that when they are made available, you, faculty here, lecturers, professors, you can now interrogate and get a sense of whether or not these programs deliver the growth that is being promised, the jobs that is being promised, and the transformation that is being promised, or whether you can even give feedback. Na anwachri no ana Dr. Sharif Khalid wano ay associate professor ewo Agyeiwaa University of Ghana and also University of Cape Coast mumfimfi mantemu wana so for sakwanya no so ekasa bra yaman boni Eric Anan HB Ebrezi. What the government is saying is we're going to have a target market. When the target market is the bottom of the pyramid. Who are the bottom of the pyramid? Those women who don't have access to collateral. Now you look at another big flagship item, Big Push. I mean, it may have a critic. No policy is devoid of criticism if you look at it from a perspective. But this is looking at connecting the country from every nook and cranny, and which has ties to do with other flagship policy of Feed Ghana, 24-hour economy, etc., etc. Because if you don't have good infrastructure and accessible roads, how do you achieve most of these? That's why the Big Push has become a big item and a big envelope item on the national budget. I was on a return and carry Dr. Sharif Khalid Nono Wano Oko University of Cape Coast. What in the Juma Ewo Honum? I read from Tobacco Siabo and I was Yamasuguso Mutino. What do you know what that show us what the onga? And I had Diana Sansa, a boapa, and a Diana Tusha, a Diana no yet, and one in Ronsu, a woman, a Sebuchu, and Diana Banaway. Sacrismas, a baba by say, Shase, onga ampa fear da. Ti jollof no obeye no we still papa bi no abeye wakokon kwan bi abapopo no ni nyina no na wo de onga aye ne kama eje wo bi obeba bia no wodi a wo fili gwenze we no so no so an say ya de ginger akeka duro ne garlic ya ne je ne yayi ene yakeka bom ne de afra ne de wancha ne nyoma wodo afra aka ho rosemary ne ate enti etusha afeso so ahoden wo mu sase eyetetede no a enye yanom de ne bia onga was a man son of Buffalo and the Food and Drugs Authority. One more jatum say a young veteran Sunio call. Was a rare Wabo friend or one young Finchano, Abosuminu Siano, shall see a man at Diana Padwini, Anne, and Adriana Papa and Alder Manuel. I young vita. What a mark Kodanua, when you from no I say a broom. I could and one will be any agent. Yawan could only be one am Sawama Madriani Penti. One am Kurana Basu be Kura General Kurana Sabio, where you who you crowd be ambassador General. Sansa Kodano Casa one ye. Send me an apum dicity and Unkoye, no for a search on tongue, and on one of my uncle. Now we are young vita, not the mark Kodano out to Mr. You. Woman, man, one Casan Casacran, or born some the man who says, I could only in Muya Fanca Sancasa. I wish your woman would be brio, you are the other more I ho, your wheat your your maize dio, your baby, what quite be some no munchrammo, not the Abaja Kodana Marcodan Waka said it, none who are fennel, once word to me at the Amarcodano, Food and Drugs Authority. One more jatum say a je, two quadramasua, was what Sompa FM. And we are Cradian and an empany no from Efa. Na Abusia, Doctor Mayatias, yes, and son Albenuma 3 dear Bruno. Quite test no who sampa, Yadian when ye be answer. No more who say or so take. O Cocatasua won't to me now, O Honamuya, ya, or Bessamy Penson, I am a Yabusia.
uhia time herbal mixture Dr. Tafri Jedro no ba part time no enne beje wo na aye uye eno sa na be mo onu matoso no watimi adidi ewia sanfa ne herbal mixture no fa ye ntoso eba ne sade ete se de wakuma wo atwa ne tidi aka ye homa abusua ba bia to nro bia ahyeta ho 0244417669 eno ye time ahoma na ena time no nso ye TIME enti mekanfo ede mawo wano manu awie no eba ne saa enimu na nanka atotom se de ankasa ni nyina na se gada maka afa so no ni nyina be fele efele saa yakọ photoshoot twamfoni na fefa bitu ahwehwem afi wonso a wotonyom se opese woye photoshoot no videos ahodo clips na ene kane no na nanka ye de kokoshe de oye chia tikakra ena moe efe wo se Agyeiwaa no dodo ejina yie na hwan ready kre no wapu to no ene enu atwam digitally RSYG Novici Studio ho na mekam foma wo Kokroko Street ne so ha o malama abase abusua wo bo adwuma dikadika se konkroma hina jaje ahoman 0574 715 778 0574 715 778 and a 030 3974 822 and the ebo muni baby obi awo watenka womo enekuta yemu awie yede kase no ebre wada amanti ye na ye hutia wampenso bi no momra ne ye ba de aka akire no yede bema to me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubetumi abwana manenya apomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk pap pebi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gumo do bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA Agyeiwaa Inkratoyatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema huni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na the friend premature ejaculation no a. Be maybe a wone wodofo akwakwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. Ema ne mema mo pa wo. Ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo kidney problem prostate die eye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo kronoma boy hia e na Accra hanso so die wo mu gina mu ankasa e wo Spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu dem fo me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba kwin ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esi agye ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de o ma akwada anofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe akọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center e wo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu pre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani
ba ewo mu no betu akọ. FDA agye adwadie nkratoa yi atum. Tontonte yennom nsane e fa adwen. Ne e fa adwen mpa. Say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nno bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu. Etufon frɛ 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agye adwadie nkratoa yi atom. Sompa TV Emma Aketuapa. Ampa Emma Aketuapa ye transem ne so e de akọ ensamfoforo mu na enanu ada ena osoafo hwe sikasam so wode Ghana budget ya ebe ye de boy ho akonhoma e wo afi a yebesi mu no mu wode kwoto mra se ojafi na ne fa ya na hwe kwadwuma ensam so no eno ena lecturer ya wo University of Cape Coast UCC Department of Agriculture and Mechanical Engineering Dr. Francis Kumi wode atom bi no wacha se hwe aswafo ya se mobeka yi a kire se Omai Ghana mu ye here dedicated research center wo mu be ye hwehwemu titiri pa ne agriculture enfidi a ye de agriculture e wo man Ghana mu no ye hia be pa na wode sanse mu anyina atudwa no na ya mo ne bani Erika nan wo gina na ho pe enu nti otase bi de mane yen sei. I think so say a bo abandon it is a huge investment for so many years such a huge investment. So over 4,000 different machines and which is good. However, me kakra me wo can say sebeya aban enye hihye bi nto na yenya research center in charge of agricultural machinery or money. Ukoko research yo ukoko soya soil research institute. Yera Francis Kumi oya doctor Agyeiwaa Benfo oya lecturer at University of Cape Coast Department of Agriculture and Mechanical Engineering wano na ni amane boni Erika nan ebo nkomo yi na wasansam no aho na owura abeku jankwansa wano nso task partner wabempa PWC no ye nadwuma ono nso ba chese so hwe de yewura to force wo kekan budget ya 2026 ye bedie no se de besi atoto ye niam na chese se te bia be spend pa nje wose ye boa ye ho e wo sikasemu. We need to spend, and that spending ought to be financed. So I think a proper place to start from is to show the average person who is following us tonight on how the 2026 budget looks like. So in 2026, we are expecting to spend about a little over 300 billion. So you keep talking about 200 billion plus for taxes. But let's start with expenditure of over 300 billion. This expenditure of over 300 billion will be financed by revenues and grants of about 261 billion. Ora be ku jankwansa ene kasa ye wono tax expert anai sane adan han anemu sansam sitie no akwakwa yeden pa kamia se woni sika a wontumi han dan wo maka ne mu na yese won krofo bi efro mu se agent no ansa no do be kɔ no akwa kyere wotan no wotumi de wuchini a bese mfie miensa chi ansa na dan won sa kana no kura be wie na sika watwia na nyasem geto ma na rent control department ye wo mayimu wopanyipa ye odan kitawde so de ma won senior rent officer e de ma won yewura Emmanuel Posu wodna no atomo a kyere sa agent fees no eno kura bo kan wo bi na menne e dan han no bo no kosoro na wo mo yesa no so eye wo mu a ye register wo mu. What this act seems to correct is the fees and charges that agents and brokers charge. There is a council that has been formed. They are championing or leading this implementation of the act, the Real Estate Agency Act. So the Real Estate Agency Council at this conference, they will prescribe fees and charges
for anybody who calls himself agent or broker. They will issue license, they will issue certificate, they will be inspecting your offices so that I was aware a senior rent officer at the public relations department rent control or Emmanuel Ekposu. Na yɛde nsɛm no kɔ akɔpie mu ɛwɔ amanɔne na yɛkɔ alataya Nigeria ha ya one more state baako a friend say Niger state ɛhɔ ɛna asɛm kɛseɛ asie wei no ɛyɛ St Mary school ɛyɛ boarding school a ɛwɔ hɔ na wɔn wɔ hɔ a Catholic school yi bia wɔn wɔ hɔ a anadwo bɛyɛ sɛ no mienu ɛde ba no miensa ahomakye yɛ nne asɛm na meka ya ɛna nipa bi a wɔn kitakita tuo ne akodeɛ ebowura school mu hɔ na mene wo kasa yi wɔn mo akɔsɛ sɛ schoolfoɔ ni bi adesuafoɔ ni bi ɛne empo wɔn ma kyerɛkyerɛfoɔ bi wɔ hɔ ɛde wɔn adwane abesi nɛ yɛhu wɔn akyira kwan na school no ɛwɔ Papri community yɛ ɛwɔ Agwara local government area hɔ no a ɛwɔ Niger state ɛno na school ni mpanimfoɔ ɛne Sompa kase abɔnkɔ no wɔn kyerɛ sɛ nokorɛ asɛm no a yɛyɛ te yɛ no ɛyɛ nokorɛ paa na wɔn gu so yɛ a wɔn bɔ roko ahwɛ schoolfoɔ no wɔn wɔ hɔ ɛne wɔn a ɛni hɔ ne ehunu sɛ mpa nipa dodoɔ sɛ ɛne wɔn ni hɔ anaasɛ nipa dodoɔ sɛ ɛne wɔ hɔ ɛno nti so wɔn yɛ ne nyinaa wie a wɔn bɛhyɛ da ɛde official statement ɛde aba ɛno na ɛnam so ɛma head of department for disaster and relief ɛwɔ Agwara local government Ahmed Rofia wɔn nso ɛne Sompa kase ɛbɔ nkɔm na ɔkyerɛ sɛ nokorɛ sani yɛte no no saa na tie na emom ɛhwehwɛmu gu so kɔ so a saa asuafoɔ yi wɔn bɛkɔ akɔgye wɔn aba awosoro ne yɛgyina ne yɛde nsɛm no asie na afɛ no wɔfidie no de ato hɔ ansɛm a yɛde brɛ mo no deɛ di mu akɔkyɛ no na bi ne sɛ abranteɛ baako a yɛfrɛ no sɛ Samuel Amadatɔ yɛ a ɔyɛ blogger mpani kye no no ano nɛ wɔn de ne kɔkɔɔ to 50,000 Ghana cedis bail wɔde ato ne tiri so saa na adehyɛ no wɔn yɛ adwuma wɔ Pristia Honey Valley bɔgɔ so afa hɔ no Pristia Mines titiri ne Future Global Resources adwumayɛfoɔ wɔn yɛ wɔyɛ kyerɛ sɛ wɔn akatua kam ɛna maban agu wɔn dwumadie no maame mawusi mawuyɛ fiase abanate na wotu ho anamo yɛnua ne aba monte so ne sɛyi a ɛsanam galamse no wɔsɔfo yɛ ohwe mfudie so ba bekyekye mu anamotu a aban ne tu afa ho ne sa ho nti university lecturer bi a wɔwɔ Cape Coast wɔkyerɛ sɛ Ghana ha bɛyɛ anka yɛnya dedicated research center a wɔn betimi aboa paa ami enye mfididwuma ɛwɔ aworokɔkyɛ mu research no wɔn nya yɛpɛ wɔn yɛ hwehwɛmu hunu bibi Ghana Health Commission wɔn akɔ wɔn krabata ɛwɔ bono mantamu badwaku a wɔn pa nipa nkono na wɔn mo se esi no ɛkɔ so paa ne nyina ne sɛ yɛnyɛ faithful yɛn so akɔndɔm no yɛn hyɛ sanso no panyipa bi so abɔ amane sɛ agent fees no ayade a ɛha adwene paa aka ho bi amadan han kwa na ɛkɔ so ukopie mu ɛwɔ Niger state a St Mary school yɛ wɔ hɔ ɛyɛ boarding school enkrofo bi di tuo akɔgyina wɔn so asesa nkɔdaa ne adesuafoɔ ne bi teacherfoɔ ne bi ɛde kɔ a mene wo kase yɛhunu ɔmakyira kwan mpani sɛ wɔn yɛ mu hwehwɛ mu AKOSUA Agyeiwaa akɔdeɛ boaten ne medi mene Obrempong nana kwaku ampoma ɛna afei triple A man agya pia Apam Dadaa to me Chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ni mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni fosweni chopa mawobano apomodin free ni mofrase Yamvita gumo hodo bebre Yamvita a delicious way Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enen so biem tam heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya tam heba me hya esi agyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di